and two from just many years ago. If you be a chum, and so talk a sepana suicide, and money at the chini mano, a yes, boy, we who are then diamonds, our from our quetia. And I have the Amadi Galamsey. You want justice? Let the Galamsey stop. It is not mouth talk. Yes! One must show China for Kutupa. And I'm with the Aisha. Sako Shini Beya, one name and penny for Muba Trimpra. Yes, or no 13. Yes, sir, man, yeah, Franco say, may expose sumo. A sister cry a Jana Manako. Naming young my year Galamsey Gustasugu a prison. Tiania! Justice is not there. ATM penny for any mrantia, any muffler, only be the way a woman fast would move away a such. A one and it Yadian or one bed and wow, and you'll be never catch us a such. Ega wenyamia Samuel Lucas mpa eti ya du no ba kwenyimu ya du asana nsi ya du asansia na yemfa entu entene wenyamia semano pe. Luke chapter number 21 verses number 34 to 36. TV ju ya se kokobo kankami enti. Na monhwem ho yie. Read the word. Na potwa ne nsabro ne enkwamu niam ho dadwene ne haw anhyam akoma so. Na eda na metum mpofiri mu hyefidie. Na beba wana watete asase nyina eni nyina so. Enti monwa na monsra da ne manya hoɔden de adwane afiri nneɔma a ɛrebɛbɛ nyina mu na makɔgyina wɔ nipa ba no anim enti monwan na monsrɛ da ne manya hoɔden de adwane afiri nneɔma a ɛrebɛbɛ nyina mu na makɔgyina wɔ nipa ba no anim afei wokenka Yohane nsɛmpa ɛkyɛ ɛdumienu yimu a yɛaduonu baako ɛkɔsi yimu a yɛaduonu ɛne aduonu baako John chapter 12 verses number 20 and 21 Porokasa was there were certain Greeks among them that came up to worship at the feast. The same therefore came to Philip, which was of Bethsaida of Galilee, and desired him, saying, Sir, we want to see Jesus. There were certain Greeks among them, they came up to worship at the feast. The same therefore came to Philip, which was of Bethsaida of Galilee. They desired him, saying, Sir, we want to see Jesus. Yohanes and Peter do me ruimua, a aduonu, any aduonu back. Even Julianese and Qua, if you were mutia with idea somewhere. Now, hella phobi, our bar say, or besore a fashion or as in read the word. And or bar Filippo, our free Beseda, or Galilean and chain. Wabakatran is Ura, ya pese hunu Yesu. Yeah. Na Filippo, a catcher Andra. Na afi Andra and Filippo, ebe catcher Yesu. Ma wongo raba no pay you wait here for 21, so we do 22. Therefore, me pesa twirasem we twa to ayede ebe yansi etu atene. Lucas empa etire yedumi ensa yimu ayeduonu 9. Luke chapter number 13. Verse number 24. Now catch that one say. Read the word. One prince and one point anymore. Now my son say nipa bi ba hwemu ahyene na won tumi. Efiri se bre a efiura ebe sori atopru no mu no. Eno ara ana mbefiri ase agina ekire. Na mabɔ epunu mu se wura hini yen. Na obebu am se modie minim dia mufre. Wọ́n sẹ́ asẹ́mu a wọ́kẹ́nka yẹ ne asẹ́mu ne ni tiri ankasa no Yesu ni asuafo bebree na nteyẹ deɛ wɔ di kan ɛtwerɛ saa asɛm wei ɛyɛ Matthew na Matthew no na wɔyɛ doctor ni na okuta suahunu kɛseɛ ɛwɔ enipa bɔbrɛ ɛne ne tibia mu eti ne level of writing no na ɛkɔ into certain spheres and spectrum na Matthew twerɛ saa asɛm no wɔ Matthew nsɛmpɛtɛ aduonum yimu a ɛyɛ edikan kɔpem ne ɛyɛ edunan Matthew 25 verse number 1 wɔsɛ mmaba wadu bi tase wɔn akanea so okohyia ifirikunu n'enum yɛ nkwasia enum nso yɛ madwuma madwuma no fa wɔn akanea no wɔn fa madwuma no fa wɔn akanea no wɔpɛ toa ka ho ɛde ɛngo egu mu ɛna wɔn ɛde kɔɔyɛ na Bible sɛ nkwasiafoɔ no deɛ wɔn amfa ɛngo anko wɔn atoa ho eti twerɛ kronkron sɛ da suo mu no ifirikunu no kyɛɛ wɔn na ani kunkum yɛ wɔdaeɛ. The Bible said the suom no wɔn tenteamu ne saa ifirikunu na ɛba o mo nsɔre mɛsiri ngongo hyia no. The Bible said nkwasiafoɔ no fa akanea no na tuntum ɛda suom na ɛmadwuma no ɛfa akanea no bɛsene ɛde ifirikunu no ɛkɔ ifirihyia na sɛ Bible so wɔto pono nim. Nkwasiafoɔ no yɛ so mu kɔtɔ ɛyi ni bi argu ni bi aba no wɔn ba ne atopuro nim wɔn so owu ahini yɛ saa asɛm korɔ no ano a ɔka no wɔ Lucas mpete dum yɛnsa wahunu na me pese wo bi a wo Facebook live munnu me a favor
emetie ka me pese wo share page no me hwe ne me fi ye koso wo wiase enipa share timi ye me ngwanwa wo de akoko tie you know and some fopa wo Instagram any Facebook you know and some man for him nipa and from fasobi amre nipa you know Jimmy free bonusam jim enipa di enu achi ye kenyam sam ne nyame nkrofo te ho wo mo mfa ho wo bia wa ba page ne so e ni bra ye wo ha ye awurade adwuma wo de ne se wo hye am obi atumi atie bi asem ne ye mfa ni agro wa ba betena so adwuma ene se wo hye na wutie wo hye na wutie na mo fa na mo de ye adwuma obi an share page no one share page no ni agiga be twa katimu na afri so aka asem achiram ye be katimu na afri so obani me pese you know ye pimpa ni ma bi so na ye kakosi baabi ni e bone tofa na afi ye di si won se oso obi ampre ye pre kan 24 ni bi ememtu mom pre enhye ne eprotia ya ye pre ni ya pre o me kasam achirawo Emmanuel tiase nipa bi amedi chari asasi so wo bia wonam asasi so ebre eda wo hyebere ho sania ma we ye ma wadwene mfiri so Kristo ne bantam ekura na ketua de be nipa bi ase de nyuma tie etu kan Matthew chapter John Quran kasasam chapter 14 and verse number 1 and 2 was munyimi na munyimejo wosoro ne nso ne tinabia pi e wo meja fie and this enkabanka nkyere mo se me koma kosiesie baabi amamo na me komi kosiesie baabi mamo mesa maba na fa akwa me wono mo nso maba hobi obi anti asem no ene ye nyankwase afo ti internet so ekeka se Yesu bi ani ho heaven bi ani ho ye nyeni pa eni tire eka wenum ena na no no kan wo Israel nyom eniye edunai no ya chie pa ena sama kacho se e kaso obi edwedwentwi a enkwasiafo na pani eni dwedwentwi eno se na koma mu se ejimifo na pani ni dwedwentwi enipa eni tire no womuna womopani womosudifo eni dwedwentwi sani pano ese na kuma mu se onyankopon bi ni ho read the word wasewa ne ya chiwade yeah wasewa ne ya na chiwade obi ni ho ye papa obi nya data the phone wasai na yi ya chiwade etimi na yi utimi bie wa no kasi Yesu bi ani ho anu metua ye se Yesu ne Mary madadi awoye na ne ba ne wo Holland na me se me twen na manaba me twen Yesu ba no amna ba na omra me kanchire me say you know Mary Mada mo te ho ka busu sam free say Bible say we ase ko na wie ya nipa be ya wo pefo ska pefo ahanta fo anwanwa fo awufo maso den fo enipa be ya abusu sanka fo obe ya wiam fo apam saye fo obe ya you know obe dane won ho afiri say wodo nyankopon you know na wakwa kodi anigye ade achi that is the kind of a year and yenya ni me pese obi e volume ni me kan sam ketuwa bi obi a waba page ni so share e pese wo tag you obi mame malam bi a wa send o friend request tag ni mame confo bi a wa send o friend request tag ni mame there are fraudsters on the internet me na me catch it tag wo me pese me ka sam chiro fraudsters omo timi e fa mobile money kuntuna se wo wa wo be hunu so anya text message omo se sika bia ba be to yi send ne bra sangrofo ni na number no e de send we say you know tag ne ma me enya me nwanwa se wo mo nche video rebe na ya sabu yi kire say adamu a e buru ni papa to the place of unconscious e be den na ma ye yie e be den na ma ye yie say suwe ya na edi nyina be MPs suwe ya na edi nyina be asofo etimese enne nokura ni wiase Ghana de bi ni ha nokura pa utimu sa sama panimu ka eye ntro still oka intasuche abani paso I'm telling you nyame abufuo aba asase so asode maso I'm telling you
eti ene mehwe ne ma ekoso a eti ebenti no obi a ne ho ofe pa wadu ni mpani viesu no onya kunu eti ebenti no onya awade papa awade fo adoso wo wiase efiri se nyamesuro ni ho Yeremia yetre num yimadu onunum Jeremiah 5:25 wase mo boni nti na ama we enum adane mamuma yo nti na ama ade pa abomo ya boni na ama we enum adane na nka me hebre kura nka wo pesi sutobre and now can you realize that this year enzo an shadanto this year enzo an shadanto and no baye said you say ba ama I'm telling you enzo an shadanto and yere wa ha ya na me hwene ma ekoso bema pa panimu we di be say 60 years ne girl you 19 years young girl when you adwuma yetimi sign check near the ashanensa obekos check no near man 300,000 Ghana cedis say je na fakoye shopping na adwuma ne sen ne to ye kese ne nufu ye kese papa panimu yi wontimi nya adwuma na ade ate atofom piani ya kenya me adwenkyere mo ne de ne se yi nufu ne de ato nanum na etua nanum wei ye bra bede ne nhyira ba mo so be ye den ne nhyira ba mo so etumu sore na mkase God bless our homeland Ghana, make our nation and strong. Me hu sama ye weak and weaker I'm telling you baby am way no kureni ha ye tam sika na ye de ama party communicator na adwuma ne sen odi atemma party be a volume nim me ka asem Shasika and now no primaries from all political divide. Mu blow ye. Blow it! Every last year, they see this year. Now go check and they should polyclinic. Me blows ka. Yeah! Sorry, go here. Make us so much low. Ubeti, Unti, kura me su ubeti. Volume in Gosro. Na a nipa to your internet if we. Minime nipa ebu nipa wo wiase te say internet providers and no pay me ka so much dem munna nyame abufuo ni bi beba mo so wo to internet ni se si anasa ya mo machire mu nchire ye okwanya internet ni timi sasei na nipa wei obewu na nyame astamp na hamu na ye de rubber ahye no na no tinso etini tru mu bi wonti ase efiri se wo bu nipa de o kan wa asam Jeremiah chapter 17 verse number 11 obi a wo pa de nya wenya ne kwampa so no ya enya kwampa so no fanya wo hwede a sa nipa ne te sa akokɔ hwede a obutukosi anya ona to ye so obu nam fama ja sa nipa no wo nkwa ye bechem mi we ne nso ha. In other words, onipa no nyame man 70 obedi 35. Hey, senti na mu nkwase awuyi. Piani ya kenya me adwo be a volume ni mam ka asem kiro. Young boy, we kona na obituary bo. Piana ya no, osiniti ya ne ya wawu. Kwasi awuo no me ka asem kiro. Enipa timi wu ane bra nson ye. Ya, osankafo trenson yi mu edu nson. Wase mabone fosam no so. Mabone fosam enoso. Na ne kwase ya so. Na ne wo kwase ya so. Adenti na obebu brem awuo. Pianti na obecha nkwa na mienu awuo. Won se ade asam no a woka ne Yeremia na baba. Ose de wo pa de anya anya tiri ne so no. Ete se akokɔhwede a obutunkosi anye won eto ye so. Awie ya no obebu ne nkwa na mu agya me afre no okewe as underlined, exclamated, highlighted. Okwasia pianiye kenya me adwen fa nkyerem na mutietie we ya nkenya nie o mani kasa kyerefo empanifo wo ho wo kasa kyere o me no mato ma no agu o so ke cancer mfo edinhyira mammo so mapo awurade ene ne Kristo no entimu nya yie o se mo boni nti na ama we nu matane mamu mo yonti na ama de pa abomenne wo bi cancer mpa obi so te kyere ke cancer mfo, and that is why ebufuo abaso wo den man so. I'm telling you, yeah, nanka bema young boy or blood pressure 27 30 years or diabetes. Hey, me person me cancer ga ade bi on manya bonsamu
adeɛ bi wɔ hɔ no mu anya baifuo Galati fongma etensia yimunsia nso ene ngotwe Galatians chapter 6 7 and 8 kan homa mtie read the word of God obiani wa yɛsɛ so wɔdaadaa ne ho Onyankopɔn nsi na twetwe Nyankopɔn yɛnsi na twetwe efisɛ de onipa guo onyini bio onyini nio okɔ asɔre o onkɔ asɔre o minimu na ɛkasa no Onyankopɔn yɛnsi na twetwe adeɛ no ayɛ amofra na karma no law of karma no I want to tell you there ain't anything like that onyame yɛnsi na twetwe adeɛ bia onipa guo ɛno an obetwa maka asɛm akyerɛ adeɛ bia nipa guo no saa adeɛ no a nso na nipa no obetwa kan ma ntie wɔse deɛ ogu honam no tie ogu ma honam no tie ofiri honam betwa proyɛ bia ogu ema honam no ofiri honam betwa deɛ bayi ebetwa proyɛ ɛnyɛ me nwanwa tinti na nkunu a yɛtɔn wɔ Madina no ya ɛne wɔn mo ɛtɔn nkunu ni na no yɛde sra yɛ nufu na pompe na yɛde agu adeɛ mu no ma pompe na nufu na yɛ yi mɛmɛ hunu no wɔn adwene asɛe na bɛɛda no adwene nsɛ nyame asɛm ntu mu akɔnɔ fi akɔnɔ bɔne adwene fi na mode nam obi timi nam wɔ hwɛ ɔba hips na wɔde kaa na kɔtɔ gotam na wɔde kaa na kɔ akɔbɔ obi na sɛ wadwene ni a adwene fi ɛna no wɔka wɔ asɛm wɔ Romans chapter 1 verse number 16 was many mu asɛmpa no ho ɛfiri sɛ nyame tumi de kɔ nkwagyeem odu verse number 21 was na Ghana nim nyame deɛ ɛnso wɔnhyɛ no wɔnyam sɛ Nyankopɔn ɛnso wɔnana sɛ na wɔadwene ayɛ enkwasi adwene wɔadwene dane enkwasi na adwene wɔadwene bɛyɛ enkwasi adwene kianiɛ wɔadwene bɛyɛ nkwasi adwene esum ahyɛ wɔn tiri mu ma wɔso wɔyɛ nyansafoɔ no wɔdane nkwasia sata Nyankopɔn wɔsakyerɛ wɔ nyame a wɔmporɔ no ne wɔnyam ɛyɛ nipa a wɔporɔ ɛne ɛsɛ soɔ ɛne ntɔteboa ɛne mmoa awiawia enti nyame nso wɔhunu saa ɔgyaa yɛn ɛma ɛfii read the word ɛwɔ wɔ akɔnnɔ mu oh yeah nti tumu no aha na ɛwɔ bɛrima fa ne nua tumu wɔbaa fa ne nua ɛwɔ n'ase this is it wɔbaa paa gyina hɔ yɛnkasa abere wɔte awade ase yɛ a wɔwɔ hwɛ ne mma ɛnka yɛ ade fɛfɛ still ɔso wɔn mpɛ ne sei meka asɛm paa ɛna de akyerɛ nyame nkurɔfoɔ no anɔpɛ bie volume nim I'm telling you nkwasiawuo no amuwu no mente ase ɛyɛ ma werɛ ho na branteɛ yɛ mogya mono ɛwɔ ne mu ne atam ne yɛde no ato adaka mu yɛkɔ akɔsie no na ɛsiane sɛ modɔfu no modɔfu no na mayɛ yi na mayɛ no mabɔ adaka na mayɛ service nipa ne te aseɛ yɛ akɔmɔde no nyaatwomfoɔ no ɛnyɛ ho hwee. They will not do anything about it. Manimu, they will to ntoma drive big cars. I could assume a sin what is we nyatrum for papa nyamenwa because Ghana yadi dikai number 1 yadi Ghana yare nyatrum hypocrisy. Or may yare kasia ye nyatrum hypocrisy. Hypocritically in animal hase George Floyd every month na ewiase na obi etro justice for George Floyd. Na Ghana fonso de ho agim. Momo de mo ho agim. Monya justice ama JB Danko adu. Monya da tiania and JB Danko adu ma fatherless. Monya justice ama Katemahama. Mi bisama sam. Monya tiania Kenya mi adwenkyina mo. Obia ba bedu yi no so am si share page no. Yania break Kenya mitirimu asama chere nyamengo. Monya justice e dey amatakura the girls. Eyema yira ho say ebesine takura the girls just a memorial service. Enka somnia ufusom e dey amatakura the girls ebesine ebini ho. George Floyd o Magana hada. Wonsi pioneer ne nyanya atwomanke ekoje baabi. Esi ho red and black. Edi George Floyd yekoye ne banner. Edi bebo ho. Ghana say mo yare say. Say mo yare say. Mutimi print George Floyd banner. Edi bodan ho. Eye memorial service ma George Floyd. Abra wonsi Ghana hada. Abra wonnim ni wo baabi a woni ni nhia da. Woni ni nkomoda me ka sama kire badwuma wontie ni ye. Na mutimi yewe. Na takura the girls wa. Wo mo ye Ghana for wo mu furu ma sheha. Besi ne no memorial service. No asu womewu asu womewu. Yeah, Marco Fori, MPP
PDP constituency chairman Takurade ye brother is a kramine pioneer ebesi na hwete sram have catch them and say justice for George Floyd when you be the Ahmed Swale Marcus Sogakope, have you gotten justice for him yet? What about Fennec Ochere? A brand here 32 years will be called the idea called war the Yemukum brother for nothing. When you justice for Sabrantino, a person may cast him to a teacher, and then quite yira. Kwaji ida frisen sort of phone hados Ghana ha okwa beji we be ye we dia mau. This is the kind of thing it in chire papa eni ho yeah said the Bible can of yi Proverbs chapter 1 verse 7 no yeah osi nyamisuro nim dia mfrase na eni nyamisuro kan ho mamti wase rade suro ni nim dia nyina mfiti ase nyamisuro eni nim dia mfrase ejimifo bunyansa ne ncheche ne mutia dia me ya no pe ejimifo bunanimutia. They talking nonsense, capricious absurdity. They talk gibberish. Yeah, that is what. Tia, can you me doing chino? I can't say my friend na be bachelor. Yeah, what you saying? I can't say much chino. And you some woska koko fang from meja. Yeah, number was a near me na. Yeah, more walk attention more. Many years ago, Akwatia in Suoto, Obia to from just many years ago. If you be a chum, in Suoto, a sepane suicide, and Monday at the Chinia Mano, a yes, boy, we who are then diamonds, our from our Akwatia. And then the Amadi Galam say, you want justice? Let the Galam say stop. It is not mouth talk. Yes, one must show China for Kutupa. And I'm with the Aisha, Sako Shini Beya, one name and penny for Muba Trimpra, yes, or no 13, yes, sir, man, yeah, Franco say, may Spozumo. A sister cry a Jana Manako. Name me on my Yakalam say, Gustasugu, a prison. Pioneer! Justice is not there. Eti penny for any mrantie, any mofla, omi bewa, the way a woman fast would move away a asotry. A woman, and it yadia no one by yard and wow huna, and you'll be never catch us a asotry. If it's a when I watch chini pasu, make us so much the muntini when I may say, or chini pasu, Hebrews chapter 12, Mianko, Echo Hebrews chapter 12, Mamenka, and some Kaka, Ewohona, a Fayan Fasamina, Emran, Missing Ametri Asu. I'm telling you, Yame or Chiasu. And I want to walk at John that's going to said, you know, a Tianabano. Oh, yeah. Sir, and a win Uncle Pontian. Deuteronomy 8:5. Can't home what's who will come and we say, said ya a Gatianabano, Sana running Uncle Ponso Etian. Some kind of you. Deuteronomy 8:5. What's who will come and we say, Sadia a Gatianabano. Sanu Yanko Ponso Etian war. All right, can Hebrew from my Etodumi Ruimua, a year a numero Kahoma Mintia, a rather more, and was money bonnet, Edia Quamunian in the Sungo Mojamui, Mama wouldn't fear foot to a Casachilamo said, yeah, come already Asochan, the Ketua, dear Soche, I just say, I'm a chance. The moon the Ketua, and so you are 10 years, say you are 10 more comment, and more comment, and rather don't know. Nefri said, Yamedon, on what can I say? A Kunum de Yajidenum. Me o yere wiemfo kama wo bad yofo de bobone homodene ya woni we te wo mpe we o pe side chick o pe ene ye nya bibi wo Ghana ha ene wiase ba bia ye frɛ ne baby mama mu ye proud some of mo ho baby mamas mu ye nim guasefo. I want to talk to you pioneer kenya me adwenchiro adwaman tiedino adwaman eseman eboman eteteman ehweteman enyame nwanwa mo boa no nyame ba hwete adwaman na stopo nyame na nya sa covid in bae ene ye high school you know yama school for akwa tenafia enka wo Lego na Land Cruiser be park na Range Rover be park na girl was see so onye adwuma da ni atam na simu me say that there were flights coming from Dubai to Kotoka obi eja ne ba kwans wo masin go school na plane na be si Kotoka na be fa girl no ya woda na de ni ko Dubai fie da memene da kwasie da na plane na sa be si ni maami tikumasi nim se me bayi e wo Legon we drew yi Diara
ɛwɔ Dubai. Diara or the hotel or Diara or the swimming pool ɛwɔ Diara. Ni nufu tia wo bi enum ɛwɔ Diara. Diara ni nufu etia ne nepo tia wo bi enum. Ne maame tempai bo ase Ewurade bo ame be mo ntimi nwe school wo de ne to ejine Dubai. Wo wia ne de na fa Abu Dhabi. Be a volume nem me kasem. Ye de na si Abu Dhabi. Ne maame te Ghana. Na wafrɛ yɛwɔ yi kɔɔ no atimi twa na kosi aburukyire adwa na we ma me sɛ ɛnɛ me ho na munye me yie nti na me rest wɔ dormitory kakra nti me wɔ house a me rest wo honam de nya wo yie na ne yɛ to sa wo yi bɛdɛ na honam ayɛ wo yie dia yɛ wo me nua ba bɛdɛ na honam ayɛ wo yie na yɛ wɔ baby mamas yɛ wɔ slay queens ɛma wɔ mani enwu ateɛ Diana asem na meka emma wo mani ngu asem Feria woman nibi or can wasem pa ewe yimi be yini natural or can wasem ewe Proverbs chapter 5 a free verse number 3 or friend wo ba sansani and him wasem on feria dear and yan by you say or be dap studio table you so abra one shed dross now wa ban him with the actual meme wa he na unsuro on ferry sangro from betimi akoyi o mo dross radio and TV station and ya obi stage will be yini dross at watching there are no morals no standards, there is no fear of God, there is no popo and when you may some who can Bible remember to Nanuchi a was so. Sansani, Anuchi was so. The Numu Yatro, Essen, Sansani and more true. Nanachia be a bay. Nechi, you know. Nechi, son, no more. What do you have for come? Would you see now who said, you know? Nechi, you know, so, you know. Yeah. Na enam, Essa and Canton person a shall be a free ho. Come on into you. Was it not the 9 Esako? The 9 or Sansani 9 is Haniko. Someone I net to someone do a someone. Asamando anamon and an 92. That is very correct. Can Bible remember? Was an enko quite dear onko arada. Read the word. Nanamo chinchiri ekodia onim eho. Na afei mema muntie me. Mema muntie me. Na munyim hu mfiri menum nsem ho. Na munyim manum mfiri menum nsem ho. Wase na mo kwan emfiri enko akyirikyiri. Read. Wase na emen you miss something. Afei mema muntie me. Na munyim makwan emfiri ne nanum nsem. Read that again. Read that again. Afei mema muntie me. Read the word. Na munyim makwan emfiri nanum nsem. Thank you very much. Obasa me se wode ne nsa fa uti wona ho aye wo yi. Ufidie kasia wo ba wiase firi so maame wo ufidie kasia ene gina wanim no menu aba maka asema kira ha brother Mr. Boys hi bebere si so abosu o kan hye kokompe yimu so no mne ade na mo ye adwuma kama ukota mahabo boys egu eye clear no mne ade no mo ye adwuma kama ko sisa wo de ho kobo ba sansani wo yiri tifie wo ni gai ku ni ko hye baabi wo yiri flow ga yi wo se me wo habo enso wo hye senchi me nam ka kira wo hye senchi na you know say enye korono usika na hye oba sansani ashi usika ni na me ka sema kira otie ni woni oba wo yiri te dem hatemi akọ han dan ma oba fofra wo yiri nim awutim osum I'm telling you wo boa no nyame ba hwete I'm telling you the word of God. And now no pay as someone you can ejinade baako adwen sachera ye ni adwen sachera ye de kwa sorry and now you sorry some kaya kakra memti kaya kakra Proverbs 5 no kan go from kakra was na fe me mamuntie me read the word na munyim ani emfiri nanu mu nsam ho was na mo mama kwan enko na chi na mo man fie epona no read na wamfa ne die amma ebinom there be wamfa monidie amma ebinom momunidie obasansa ni ba jiw nidie se bema na wode ama obi foforo read the word na wamfa wo mfie amma otremode emfi dudu a wo bedi na sasi so obasansa girl no a woni ne nam no me ka asema kire oba ne woni tiri mu aya atopa ayase something is wrong. A woman is an astute being. A woman is an intellectual being. A woman is a phenomenally, intellectual being. Now, what do I say? A Jamaican so dumb, Nico Mora, Niemanu,
bia na Ghana and ye was stripper night clubs e wo Ghana ha won wa wuro wo mutu mu egu table so be ko na wo bi e di phone gina mu na wo twa na wo de ya ba beto eti free bi aba ne se obi ni obi sign pe o se send me nude pictures ron ho ne twa picture ne fa bre me abrante bi mi hia no last Saturday ya mpaibo na sem na ne se num ye di machi mi sori am ntimi na bibi tete me obi aboni dua adentira oni paku twitwa ne nude pictures e no si tua e no watua no wa block no sa den no wa block me bo dua se wunim Kristo me se fa ho ma Yesu Kristo ne pa sori papa ne ko wona ho ma Yesu na akotena sori fun mu a etese de waduru hell bonsam jim fa ho ma Yesu na pa sori papa sofo papa na kotena ne na ase ne tie nyame adwene ade ba ko e ma sori papa ya sori papa eye nkyerechire papa na no me ba na me ka me to aso ya na mba na me ka chiro ade e ma sori papa number 1 ade ba ko pa sori papa akwa bie wasum na me nka asem nkyero ade ba ko e ma sori papa ya sori papa eye nkyerechire papa to asem no so ketu bi na me mfa asem ni fa bra fam na me no me be bobɔ ne me bi so akire nyame ma wa ode woni die be ma ebinum na wode die be na ene wo mfie ama etirimodenfo emfie dodoa wo ba be die abrante ba ko ne friend Senzo na we South Africa for captain Bafana the national team one and they captain that captain no a goalkeeper your friend Senzo minim this guy a Gauteng region in the Republic of South Africa me koko drew South Africa me see free play mu o Tambo airport me pay free a yimu na me hunu wo big screen so say you shoot to Senzo na me say ya dey you shoot to Senzo it me make a few calls ya ticket mu a ye ko hotel amma kwa to start me program and me hunu wa yinim say Senzo sa eyi okodi obi rechi Senzo aware kodi wo ba fofrechi na enipa ne ba ye no Senzo sa ye no 4 years ago asem na make 2016 na o use BMW X6 that same year model brand new as the captain of Bafana team me call ye na Senzo ne car ya park wo ba ne fi anim e was Soweto na ye shoot to Senzo 9 times Wabasansani at the womb fear will be Wabechamumi and Wabesun Wabese will life. Mudia my yasi here mochamon kwaji in tiara. Yeshu to Senzo 9 times. Abrante ne emojano enyunu every bedroom. Upie efie no main door na no amoja no nyunu ya ba be gu abonten. Enne tie enne obi na etwi Senzo BMW no. Obio and a teacher's fee. Obana ninti Senzo wu ye no sabre one will be for yam. I'm talking to you, but you might be fanquasia for bepo. Come on to you. Was it now? Oh, and knew what the army. Read the word. Now, what you ma auntie will be auntie assembly. A Jamai, a Bama who about it no fear be do. Who's as my maker? Senzo say will be the BMW. No. Facebook live we too much we production we too much na no pon Ghana Bay production we too much one days Senzo picture at to Facebook live baby I just ask my make me be agro Captain Band the Bonensa Senzo Bafana 4 years ago owusa ponche mo ko ashawo lie muntie haye abosu kan na me ko boys ne ko 20 Ghana 20 ne de be fofo ba me ka asama cha Senzo na edi kan yi adwedwantwie be di nachi adwedwantwie e be di Senzo achi me ka asama chiro. This is a very serious thing. Enkrofo be ba betena wo fie di wade pa amen na wankasa wuni ho Senzo and you didn't to Facebook live so they can never Senzo anim Sabrai wa pro ni nompe canch down
oye hishko Proverbs 7:7 Ray wase na mehwehwɛ ntekwa mehwehwɛ ntetekwa mehwehwɛ ntetekwa na mehunu mmɔfra no mu abrantewa bi a wɔnni tiri mmɔfra no mu abrante baako a wɔnni tiri na ɔpere na bɔnte so bɛn na hwia ɔpere na bɔnte ne so epie ntwewa so na wɔsene fa ne fie kwan Bible na adeɛ ɛyɛ asa read the word enwumere anadwo kɔnkɔn ani so mu na hwɛ ɔba bi behyia ɔbaa bi onni dini ɛyɛ me nwanwa so obi tumi hyia wɔ ba ɛnɛ nko ano ɔne ne da mo yɛ nwanwa I'm telling you ɔbaa bi hyia no ofradeɛ bɛntoma ofradeɛ ntoma ɛyɛ me nwanwa sɛ obi tumi sɔde fɛ dwaman ntoma no ɔde abɛwura asɔndɛm yɛ afɛ bi bra alabasta ɔba abɛtom papa w'ani so amu ahunu sɛdeɛ ewi ase kɔ adwaman ataadeɛ ɔtam yɛ ano ɔde aduru mpaebɔ ase na kɔma ɛyɛ deɛ asene ɛma yɛ wɔ mmaa bi ahɛ ɛnyɛ me nwanwa ɔmu gu internet so asɛm sei fɛdeɛ ebi ni wɔn ani so wɔn akoma asɛnsɛnɛ wɔgyigya na waso wɔn agyigya wɔn asoro ne nan tena fie ɛntumi tena fie otumi fa ne suitcase ɛtumi kɔdi baabi 3 months yɛnim baabi a wɔwɔ ne nan tena fie kɔ ɔsesɛsɛ yɛ wɔ mmorɔ no so sabere wɔ mmorɔ no so sɛsi a wɔ adwa so sabere so wɔ adwa so na wɔteta ntwea nyinaa so ɛna ɔsoo ne mu na ɔfee na no hwɛ ohyia no first day otumi so mu fewa no read na ɔsee n'ani ka kyerɛ ne sɛ ɔsee n'ani kan ne yie ɔsee n'ani ka kyerɛ ne sɛ asomdwe afɔrebɔ da me so asomdwe afɔrebɔ da me so ɛnɛ ɛna mama maboadeɛ read the word enti ɛna mefiri mabɛhyia wuo yi mebɛhwehwɛ w'anim na mehunu wuo yi na wɔde mmerade bebree to no kan firi hɔ wɔse na ɔde mmerade bebree ɛto no so mmerade bebree wɔde to no na wɔmomono no ɛkataa no ɛto ne mpa so aha wɔmomono yɛka sɛ yɛmomono biribi a wɔnte aseɛ wɔmoamoa ɛyɛ wo sɛ mmaa pɛw medeɛ mmaa pɛ me medeɛ mmaa pɛ nya wo ma da wo kɔn nya wo ma meka kyerɛ wo broda obi a wɔtie asɛm yi ntie ne yie nya wo ma da wo kɔn woanyɛ asase yi so wonkyɛ de so ne ka asɛm akyerɛ wo paati asɛm ne yi na nka na nnipa nya adwensakyera na nka kristo no a meka no asɛm no adane asɛmpa no ka nea na wabɛtena wakoma mu na nka wayɛ abɔdeɛ foforɔ na nneɛma naa ɛnso ayɛ foforɔ na wakyerɛ wodi wɔ nkwa nwoma nim no opie na ne ɔnya mu a wayɛ mfasodeɛ na nka asase yi so wonkwa na woba bɛdi no asase yi so wayɛ sɛ asase so nkyene ɛne ewiase ɛka ne aka nsi ne ɛmfa asɛm no mu na ewie wɔse 5:10 5 for you hono aka mem to verse 10 wɔse na ɔwɔ 7 no na wo kan wanwie kan 7 ni wie na bɛ kan 5 ni so wie read the word of God wɔse na ɔmomono no na wɔde ne to ɛmpa so wɔmomono no to mpa so Misrim ɛnkyerɛ mu read the word wɔse na mede kurobo ɛne pɛprɛ mede kurobo ne pɛprɛ ɛne dua papo apete me mpa so ne nayɛ so yɛkɔ wɔse bra na ma ɔdɔ ɛme yɛn brama ɔdɔ me yɛ enkosi ade kyenyɛ yɛmfa akɔnɔdeɛ nsɛpɛ na yɛmfa akɔnɔdeɛ eti wei no ma ɔde to brama ɔdɔ me yo brama ɔdɔ me wei anyum generation nyumofo paa anyum aba bi anim kasakyerɛ bi anim afituo bi anim ebiribiri mo de mo mfa nkɔ ɛda no duru wa ɛna obehunu sɛ oye temufoɔ wɔsankafoɔ 7:5 wɔse onyansafoɔ nim katie wɔ hɔ yi ɛyɛ kyene sɛ obi tie kwaseafoɔ nwom to oh definitely kan 5 ni se na yɛmpɔm mepakyɛ yo yɛduru verse 10 wɔse na ɔwɔ anni wadeɛ ame na wɔdwumadeɛ antena wɔ bɛhunu fie wɔse na wonna adi akyire no na wonna adi akyire no wampempa ne wo nipadua dabi wampene wo nipadua twi bible twi no yɛn a yɛka yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔn nim bible nim kyɛn yɛn a wɔn tie yɛn ya etimfa ni agorɔ na wonna adi akyire no wampene wo nipadua yɛka so obi penepene a wɔsɛ akoko home wampene na sɛ wo nipadua ɛne honam asa ya wobɛfɔn abrabayadeɛ mmɔ anopai metwe wadwen si nkwagyeɛ so ne ɛnam kristo yesu so ɛdin bi ani asase so a ɔde yɛma nipa ma sɛ wɔmfa so nya nkwa ɛka de ne jesus mo yɛbɔ kotodwe nyinaa kotohwɛ paa asɔre papa ne kɔ asɔre papa number 1 enkyerɛkyerɛ papa wɔ mu number 2 nyamesom patim number 3 hyew bɔnkenyan adi yɛ nkɔmhyɛ ayaresa ya onyame dom
ete saa asɔre no nyame tumi nyame ahoɔden ɛwɔ saa asɔre no number 4 ɔdɔtem ɛhɔ na nanom de sie nyame adom no asɛ yɛawɔre ɛba yɛbɛtoa so afiri hɔ na yɛde akɔ bɛsi bɛba no meka kyerɛ kristo no a meka no asɛm no wɔba ntɛm kora na katua de berɛ nipa bia ɛsɛ deɛ ne nnwuma teɛ wɔ so wɔbɛbie nwoma no mu no wɔbie nwoma bi a ɛne nkwa nwoma no wɔbia wɔnwono ne din ɛwɔ nkwa nwoma no mu wɔnam nsɛm a wɔatwerɛtwerɛ wɔ nwoma ahodoɔ nim no ɛbɛbu atɛn na yɛatoa twene wɔ gyatadeɛ nim ɛma wei ntɔ ɛda hɔ ma nipa bia so ɔwu prɛko ɔwuo no akyire yɛatam wɔ hɔ Hebrews chapter 9:27 ɛde asɛm no ba na wie yɛ meka asɛm de akyerɛ obi a wɔtie ɛnyɛ nyamesom a yɛkato yɛ anim kyerɛ a yɛpɛ mu ahoɔden no ho asɛm na meka wo meka nokware akristofoɔ nokware asomfoɔ nokware agyidifoɔ ɛna nɔpɛi wote yɛne a ɛmpiri me wakoma ɔdom berɛnie ogyina wakoma pere akyi ɛna ɔwɔbom obi bɛte ne ne a obɛhine no na waba mu na wɔne waba abɛtɔ nsa adidi ɛde nsɛmpa no na ɛberɛ wa no pɛi ma me ne mmɔ mpae ka sɛ Awurade Yesu megye wodi fa me bɔne nyinaa kyɛ me ka me si kwan mu na mafiri kwantempɔn nim ɛne nam kwayim ka me si kwan mu sa yɛ ma yi yadeɛ na fa yɛ bɔne kyɛe kyerɛ yɛdin wɔ nkwa homa nim na sere kyerɛ meda wase sɛ wate w'anim akyerɛ saa kwan no so bewura mebɔ mpa yɛ wɔ Yesu din mu ɛna anɔpa yi ɛserɛ w'adom soronko ɛde ma w'adɔfo yi ɛbɔ mpa yɛ aserɛ wo nkonimdeɛ ba sɛ pagya nipa si konkɔn so na ɛde ne si yie ɛna anɔpa yi mebɔ mpa yɛ mu ɔma Ghana wɔmɛn yare mi wura brɛmu ɛnɛ bɛsa yɛ adeɛ yɛgyina kono abato afie yi mu bro nyabo so me ne da ɛto so ɔnson yɛhwɛ wɔ Israel boafoɔ ne ne hwɛfoɔ bɛdom Ghana na Ghana deɛ te sɛ Jerusalem Ghana yɛwɔ yere bɛdom yɛn ne fɛ yɛsie ɛwɔ nasira ne Jesus de anɔpɛ me bɔ mpayɛ ɛmɛ bi ka me ma mpɛni His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo anɔpɛ saa na me bɔ mpayɛ na masere bi ama me ma me Rebecca na me the first family ahyɛ wɔn nsa mɛto Ghanafoɔ na ahyɛ wɔn nsa Ghanafoɔ mpo a ɛwɔ aburokyire baabi a ma wɔn mo a ɛnhyia wɔn ɛbɔ mpayɛ ma nipa ɛwɔ quarantine na obi a wafiri aburokyire aba ya quarantine wɔ ya wutie yɛn wɔ hwɛ ɛpae wɔ gyeɛ ɛne ayaresa too so positive won testi bi da o yes positive won testi bi da o Jesus di koro ɛma apona no mpo na akam wɔn asere ne Jesus di ma afei deɛ wɔtumi yɛ ma ɛboro so ɛboro dom na so yɛ ebi nka wɔnhyia adwadifo wɔnhyia ayaafo wɔn mu egu asopiti wɔn mu egu ntwuro ne ntwewa so ne mmɔntene so wɔn kɔ afiase prison nsawam ankafo Kumasi Central ɛne prison ɛwɔ Ghana hɛ na Awurade bɔwura prison na ade nsakyera ne yɛ nidasoɔ ɛne ayaresa wɔgyeɛ ɛne mmoa ɛnkɔ prison afei de atwa toɔ ɛbɔ mpa yɛ de obi a wahyɛ dwa ma adom ɛni dwa deɛ n'akyi ɛmfasoɔ mmra ɛnhyira mmra ɛwɔ nasera ne Jesus din mu ɛbɔ mpa yɛ paa ɛde ma Dr. Kwame Kyei ɛne Unity Group of Companies Bobby de ma Reverend Nana Osafo ɛwia brɛ hyew Franka wunyame wɔ pagya na ade nam wiase baabi akoma bia mu baabi a wɔbɛgyina bɛbie na no ma ahodwira die nsɛnkyerɛnne ne anwadeɛ nsi ne mma ne ho kani ɛbɔ mpa yɛ ma wo maame onuanom ma wotumi ene wadomo emu nwura wo adomo yɛ kase obi a woti asɛm ni bi no hwɛ bi adom ne nkonimdie yɛ wo mu na ade a na sira ne Jesus di mo ene yasere we no mu na adom ne nti amen.